Oh, Abusia. Abusia de no. Na oba na wo su ana. Abusia ka se. Na me dey try beat. Continue na ye ma shi wa wo betia. Ana mi ho adwiri me. Na da betia ne. Ana ye dia dia. Ana o jaze. Na me de me ma. Na ma fo fe ne chacha no. Oba mama. Nana. Abusia. Loto. What is it kana ko twa loto? Nana. Sa chacha no. Ewie musan chacha o. Okura hwan na tese odi sika yin na koguso. Na odi atu wiem. Tese sika na tu ayira. Ewie musan na efe na elupre no. Odi sika na tu akowie. Kana shi o. Da bi asem menti asem monka ne yi. Na osisika na ase. Esika ne ye den hye. Ye dia mo se jitu ho. Ebripom ye dia kosi ahimfie. Na ya ba be ne ebisa wo osisika no me dia kotwa abieta no se den a. Akoso go ba ya odi sika ibele mi so nana. Me na me ye jase fe sika na ma me asie. Ena babusia, ena busia. Bibia na busia na wabusu. Aye. Nana. Me dem me ka kiro. Sika no sabusia se wo de kotwa oside. O kan ne sempo. Avieta nana woni ni me sika no betia. Betawachi. Me oba pani me de me sase mbu ka kira won nana. Woni abusia se sika no. Wo betia tua. De mo ya no. Me hu ni na o. Fi na me mfi ni. Eti woni abusia sika no betia tua. Tumi kan sa asem no nkire ye. Oba hima. Nana. Ye de sika ma abusia ne nyina ne wo ho. Ye nyina ne aba ne ebisa no so de kotwa avieta se de loto. O kotwa ne loto no me ne ko ye. Minim ho bi. Nana. Empanisi wona o sika ekaba wo chedi o mo ne sika ba wo chedi. Eya no ko. Ese ono wodi ne sika one ne yire na acha die. Tie se wo ka so one ne yire betua. Ya me ne nati ne fie. Nana. Sa bibi ba himfie ha se ne ye de to ho a ko ba pani. Me na me de sika no ya de to ho. Aso nchina ma me de ma bisu na me de oni ne ye nti. Me se me ma mo na watwe. Mo betua. Anya fa ne yire se wo wa. Hey! Abusia ma me se sifom. Ya mu se be sifom. Na me se ma da se me na adu abonti. Na so me da me nim pepe se abusia o twantro. Sika na so da twa biete o se wan hwan nana. Sika na o de ayam ma asem, o de apo akohwe. Enkasa. Enkasa. Obanyema me nim. Enkasa ma me kufu. Enkasa na o so nim se me ko pema. Ompema me nko a meselo. Enya ade a medu ho ya. O de gina ho na junso se da be ma junso na ba won se na o se mbefo. Ompema. Oma me se sifom. Na ka fra bi. O junso be ma junso o se mu na fu. Na busia pa ne o tie konya no. Ka hye ankyere. What nya sabieta na. Konya no sika wo se ye de be ye japade no. Se me de akobo chacha. Abieta o. Na se no ba pe ni ka mba chati o. Anne me se ma mu na watwe. Na watwe. Mu famila. Hey, what go? What is say? You bet my boy me. Wo abre what say o frame me. Oh. Papa. Oh, what is say? Wo jina na forget to say. Sani ye frame me. Umu ade on. Ha? Wona hweye. Hweye. Ha? Hweye, what e? Umu ade. Ha? Na botire. Na me dia na. Abrewa, uni me nana. Minimum. Na o gaje so di sa. Abrewa, me mpedi o kan. Me mpedi o kan. Me bese me bubefu. Ama ma ya wade. Me mpedi o kan. Ene na no, enenye. Ka wo ene, ko bu hu die me ye. Frime so. Mo je no. Pa ni mo ni. Right. Po ni oni mi kwasem so. Abrewa pa nka bu ba yin ka hu se ekurom a me bua e ma ba wa no. Ama mo hu wo de. What I say? You konanka mean setem ma. Obegina say oni machasi mu e fio no ho masa. Mom pa na nsi anka no kwesa betwa egufu. Si enja ya betwa ebe hu akopno. Na nya dia bia me na mu am.
Nana. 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 Fado. Nana. Me move. Nana. Fado dana yo. Nana, wakuma. Nana wakuma. Hey, Fado. Nana. Yana yo wakuma. Nana. Obene kumio. Why? Obene is why. Nana. Why? Obene why? Nana, why Obene kume? Why here? Nana. Ah. Hey, Fado. Obene, nana me da so ati. Obene, me ba ni sama wakuma, dem ti ase. Me ba fo me na fo jo to mi so ni mo na da wa. Hey! Baba o. Obene kuna. Enti se me ti wasem ni yi a. Nana ni so wo. Nana wu. Odi wuru ni oba ba yan wa kura mu akubi ba do. Okubi nana na me na ye me baba akupe.